I have with me Grace Omabo. Anasa Mame Dokono. And everyone come Ebia na wonim de ntia onya aside no ene obetumi abete ase de ntia onya aside no. Bacho good morning. Good morning. Bacho bibia woko. Bibia boko meba. Ide radi ase e mani gipa e mahoho ase betumi anya wo ne obebo nkomo. Nyame hira o se otumi ema yesa opportunity we. Yo. Omo de beba sisi a. Omo de beba sisi. Entwe memra. Oh, anyashi. Yemkoso. Yemo akwa ba eba onua 95.1 FM. Yo. Me den de Felicia say. Felicia say. Ane. Me na me ye show yi echi ame. Me hu da. Ane ntina me chechire mu akire we. Me de me hu I'm introducing myself to you because you don't need any introduction, but I need it because you don't know me. You. And I'm happy that I get to talk to you. I'm also happy. And go for some car for the matin. Mo fan chemi ye katwi. Me who dey me from saying Mame Dokono. Matepa. Me who we mention komana si because many age onijia who be a mention komana and ke fia simpatcho me ma wonsu. But you see, I feel do so near Bentino. A class of boko on anam. But really, any afraid. You better say free. Being an actress or on crab, remushes in the channel say at an early age. That's that time no more acceptance in the trap in your neighborhood, no more accepting us. And I know Motias or Montias and saying. What no one tells so much, say. Or especially with women, or ba who chasing any ade. They feel so bo a bra. And no one tears cry. And ye mupi the hoto. I can say a very example. Ama wonga almost ana ya mama no money ya papa no more who say. Nyo bia wo ye sa o twesini anase o chocho anase wo ye actress na nature say obo ahuhubra Nana obi wo ha wo yi sini obo ahuhubra ntina na omodwen sa na nana mo na mo ye first people na Bob Cole no mo di anim on say Bob Cole no mo ne won edi anim no ye hu bra bia wo mo boy. Okay. Yeah, bra basa chi omo ebeko mu kra ya na SS kasresre ni ade ni ade besie bom. Enti na eni pepi feel say ye dwuma de sika bia nim faso bia ni so na se sika sresre no de enye ne asemu enye won a edi anim ni bi me who say twi bi no mo ne ma wo truck so enti ti say etu o mo frifie ebi no baby a wo mo tie no na ye mo ntua na accent achi ho okay na ye tu bi no na wo mo ne ma na obi nso bu ye nso ye de ne to truck so obi wu ye de ne to truck so na ya reho so onipa oti ase no na obaha na nipa he na fe na wie no nya nika na fe na wie ye nya kono enti na chese wa wo bekọ akoye bi no na e feel say wo de sa na obeye na wo de wo na ye so ma wie ne nya fe ti no na ma ne nya ma wo fo akono so mbe wa ho ma ko join sa but ye mu bie kan say me de me kan say enti sa ma me ma wo fo ene me namfo no mo ne ade me ka cha wo say ne me pe ni enye sa ma me nkoda truck so me emfa me ene nam treska Debbie na so mo penso na ye ntwe o mo kana ase na o mo na o mo hwe ska no so yie
Begin say two things. Na yentria wo muka ye. Na wo mo hwe sika so ye. Oh, emema no. Ebi wo ho a yenye wo mo sika no a na wo mo de epema na wo mo nso de bo life wo mo hwe sika so ye. Enti wo mo duru wo mo panyin bra na wo mo asem aye mobo. Chese yare bebo no cry especially why yare bebo na nsa na wo be wuo no na sema ye mobo pa so yare amowo mpu na owuo ne ba na befa wo putuprum na de wo de asane na wawu wo asane ye twi wo ayi wo aboso aye de akose ye de akose fom na se yare bo wo pa na wo hieska na wonso a wa mobra pa wa na mo so obi so an hwe o ma. That is it. Obi nyeska wo ho no ma premman na o ma tata na boy wo ho no na pimpinis na o ma kan yo moni ade woni mo pa na wo ya bo fra wo ya de wo said e wo visit maybe who me na photo bi as that time no. And no mo na wo so obo na wo so pre my bra mo bobra bo life na meyi na be wa haka no mo de dem na wo mo refi daachi enti wo ho a as I say wo koye sa adwuma ya wo dwen daachi enye na ne wo bedi ne wo be no ne fans no se wo dwen daachi na wawo na wa shawma me catch them man no wo mo ye adwuma bi wo mo a ye nyina se obewo no wa shawma wo de wo siswa wo fo se wadru wo hades no pe obebi ware no pe asase bito asase ketwa kra na wuntimi se dan kra wo bobonu ya dan kra wo so a wodia na shemofra no se ba ko mieno mienso de wo ho de betumi no de wo betimi no na wa hwewom pa na daache wonso eduru so a wo ma hwew na se wa hwewom na yare ebo na baby amo betina kra bia nkwala yi wa nware ne maami o apam no ne maami na won ne maami akotena afei wona wo hwe hoyi oni be o ya enti ya na eyesa na ye meja enti me de me mema no de me ka kire wom se wo wa hwe wo ma those in the arts ye wo arts mu ye wo fraternity mu de I think that is what we will use. Na ye dia stop sa sika stress ne. Na ye wa hometi so hu so mo ya sa. Ya hometi. Because hu obi an nyina na share sini na se. Make us say kwa na etua ne kampo chen wo. Yeah. Back then no, na hwe na ketua na hwe obi a o se da benda na meji sa bi. Na ekọ wi echi na ji sika na oje wo de ye den. Wo de chesa mo de ma nko na wo catch that one say one more didn't no the obana na wan hwe no mofra no na wan hwe mofra na fe wo beduru baby na wo so mofra me mama me no so ma mama you na hwe wo nti wo mama aje a few of them no be hu no mobo na no kra wonyina kuma mu ma asa o sa so when you akuma ma hwe no nti ono so ani biara enti asem oda ho na mema no ne oya na omo ya ade a omo ma omo ye mobo ne se ba hwe ne de nye ne asem tetefo no na ahwe ma na abedru ye nom so ene me ne Grace o ma bo ma me doko no e na etwetwe nkomo ye de ye ko ye nchi na chese niema ye betu susisi e nyina na ye niema na e wo mo pen so dada na wo ho e na generate ame ye so abeto so
na wɔ hɔ paa na ebia na and at that time na there were not actress actress no ɔmo nɔɔso No nti mo no so. but nna a wɔn abue na bloggers ne ade ɛbɛka ho ne ɛne gyae. Nti yesa wo so o that time nkrofo ni bi sire sky o ka sɛn e kyerɛ wo to yourself. Me de ya na yɛ mmɔbɔ because wɔn a na stress sika no wɔn a stress sika ansa na ɔmo bɛwu no I told them personally. Wo hu ka kyerɛ wo mo. Yeah, personally me ka kyerɛ wɔn na ɔmo mma bi a wɔn a neglect wɔn me ka kyerɛ wɔn sɛ hwɛ wo bɛ yie o hwɛ wo mma yie sɛ baabi wɔ hɔ a bi a one time bi yɛ kɔ Kumasi kɔyɛ film bi sɛ at that time na Kwasi Nyamekyɛ ne HM nom ne yɛyɛ film ne yɛkɔ Kumasi ne Takoradi ne ade na mekɔtoo me nipa baako na ɔsɔfo bi ɛwɔ Kumasi a ɔyɛ popular paa memmɔ ne din na ɔsɔfo no sɛ ɔmmra na saa time so ɔne ne mpra ne kɔɔ yo ɔmmra a wɔwɔ mma bɛyɛ 3 wɔ ha a mma bɛyɛ 3 wɔ ha a waneglect wɔn wɔnhwɛ wɔn Ɔne ne mpena nam. ɔne ne mpra nam na ne mpra no deɛ ɛyɛ sad wɔ mu ne sɛ ne mpra no nwoyɛ nti ɔsɔfoɔ ne sɛ ɔmfa ne mmra na ɔmmɔ mpaeɛ ma no na ɔnwo ɛna mesi meka kyerɛ no sɛ na mma no wo ne bi Wo bi dada. wowɔ bi dada na adɛn nti na wama mpra watwe waa na wo neglect menim sɛneɛ wa neglect wo mma yi na afei deɛ yɛse fa mpra bra Ne mo no so mpaye ne ombɛwo a wo de ne kɔ akɔbɔ. wode na ɛkɔ akɔbɔ mepa wo kyɛw hwɛ wo mma yi I said it several times na Na on na wo so that time nti no. ɔno na ɔwɔ sɔ na that time ɔno na ɔwɔ sɔ paa sɛ film biara yɛyɛ a papa yi mu a wɔwɔ sika deɛ na yɛbɛyi so no yo afei deɛ ɛni nanu ɛni nansa oni akorɔ na ɔyare oni akorɔ na ɔsresre sika yi. A ne mpena ni ni hɔ. ne mpra no nso koraa ɔsɔfoɔ no yɛ mpo ne nango wonim sɛ oni akorɔ awu ɛma ɔbɛwuo no na afei wɔfrɛ ne ma no Ne ma no ɔmo neglect wo mo. neglect wɔm no wɔn neglect wɔm na ɔfrɛ wɔm sɛ wɔn mmra ɔpa wɔn kyɛw wɔn mmra mɛhwɛ no ne ade ɛnso na ayɛ bit late. Ai bi wa fi wo mo nti no. wɔn fi wɔn na bɛyɛ dɛ na wɔn afi Debi wɔn fi wo wɔn ho na ɛyɛ saa na awerɛho sɛ wowo mma na wohwɛ wɔn a agye sɛ wɔn a wɔyɛ ungrateful ɛna wɔn nhyɛ wo na wɔn yɛ grateful Na mo won ka ye dia. wɔn wɔ nkaeɛ nko ara deɛ a wɔn bɛhwɛ wo Omo nya ma onye mo boda. Debi me ti wo hu sɛ hia me o Debi. me kyerɛ sɛ mahwɛ me ma ɛna me ma no nso mahwɛ wɔn de wɔn agyina baabi pa So mo so be hwe do agina baabi papa. O ma wo to man tete da. Debi me bɛyɛ bibi a no ane sɛ me ring Wa fa fon a me hia we. Yes me hia we na wo nim na wo bɛka kyerɛ wɔn sɛ mo maame na ɔyɛ bɛifoɔ hwan na ɔyɛ adeɛ na bɛyie na yɛbɔ ahiafoɔ Ohia ni bia ye be fo. ɔyɛ ni bia yɛ bɛifoɔ na wa yɛhu sɛ wosuro koraa sɛ wobɛba bɛka kyerɛ wɔn saa Because omo ni wo maame bra wo mo ho. saa Nti omo nyi abontin su ni asem ni. Na sɔfo bi sise sɔfo bi say mete saa na time a meyɛ talk show wɔ Choice FM mitimi so a mesi Awurade na hwan ne yɛyɛ ne sei why the where mmɛma bi yɛtimi ka kyerɛ wɔn sɛ wɔn yere no yɛ abɛifoɔ na wɔn nso adi akyire na wɔn mmɔtiri wɔn yere no na wɔgyaa wɔn
na bi a wɔde n'akɔ baabi na obi wɔ ha ne maame na ɔfa ase kanyaa Ɔde kɔ ne so. ɔkɔ no so odwudwa ne maame te sɛ aboa bi ɔho na wɔn nyinaa efiri him waa na wama ɔbrɛ yi o waa na wama ɔbrɛ yi sɛ wama ɔbrɛ yi na nsi o yi a ɛmfa nkɔhyɛ wo maame so ho Ɔno ɔyɛ de obɛyɛ biara wamoa wo ho. wɔho na wo bɛrima no mpo deɛ yɛka sɛ wɔn maame no mu yɛ bɛyifoɔ ne deɛ mekyɛ sɛ dɔ adɔ wɔn paa wɔn mu di mmirika sɛsi a no wɔkɔku ne maame. Bɛbɛfoɔ na wɔasɛ wo dedaada. Aye. Nokorɛ paa. Nti mo pɛn so na mo change the face of acting. Ɛma awofoɔ no bɛnya nteaseɛ sɛ nyɛ saa na teɛ. Dabi. Na mmom de yɛba a sikakra bɛnya biara no de bɛboa yɛn ho. Saa. Na yɛgyina yie. Saa. Na wa mepɛ sɛ ɔyɛ den wusu na wa mepɛ sɛ ɔyɛ den. Ɛnɛ obiara a wokɔ school na anim adeɛ kakra deɛ doctor. Oh, na pɛ sɛ ɔyɛ doctor. Pɛ sɛ ɔyɛ doctor bi kɔ abetifi boarding school na yɛ city common entrance way by me maame sɛ ya doctor kɔyɛ doctor ne ade na me nso so na me wɔ girlfriend bi a ɔwɔ St. Monica's Training College. Enti na deɛ me maame no mo ka biara na egumaso akyi sɛ me nkɔyɛ doctor na girl wo nso ɛkɔ o teacher ni nso ɔyɛ adeɛ ɔba na ɔbɔ life a me hu sɛ ne ɔbɔ life tie na ɛwɔ fɛ na yɛ me fɛ di kyerɛkyerɛ a mɛkɔ Training College ni bi na maame de kɔ Training College na me maame feel sɛ anka me nkɔyɛ doctor na me doctor no na misuro mogya misuro mogya misi na nipa koraa mɛtumi atwitwa nipa ni na na ma kɔyɛ teacher ni ma be kɔyɛ teacher ni. Which are there how many years? Oh, so many years. So many years. And me ye teacher ni na me ma ye doctor no so nti mama me ba. Oh, doctor. And no mommy ni beje. Me mama. Oh. Mama. My grandma cry wu how many years ni? 5 years ni. Nti doctor for ni fi approach ba. Na yakwa akɔsɛ me nana me nana woyɛ doctor da kyɛ sɛ n'ani agye ma na kɔma so ade aba mu paa wo maame doctor na mpɛ sɛ ɔyɛ na wanyɛ na wakɔyɛ bi ɛna ɔbɛka saa meeting biara ase da biara na ɔka na mesɛ mama grandma mede ne nyinaa yɛfrɛ no grandma doctor no obiara ne nea ɔpɛ akɔla biara ɛne nea ɔpɛ obi wɔ hɔ a ɔbɛyɛ doctor obi wɔ hɔ a ɔbɛyɛ lawyer obi wɔ hɔ a ɔbɛyɛ engineer obi wɔ hɔ a ɔbɛyɛ teacher obi wɔ hɔ a obiara banker police woman obiara ne nea ɔpɛ nti nka sɛ wɔn a maanyɛ nti na ɔyɛ even bɛkɔyɛ because teacher no po nneɛma a mayɛ no ebi a bɛkyɛ obi a ɔyɛ doctor yes nti teacher ni mu ana de kɔyi sina na sɛ oyi sina sana kɔyi teacher ni me wɔ mu ne nyinaa na woyɛ sɛ yɛba out to say yɛ end of year obiara bɛtwerɛ play na play that one no class na why play na I a competition then the be fɛ there be na me di first and na me what Training College so na me entertainment prefect and then the open entertainment oh yeah me fire the free I be Tiffy Girls School na me di be Training College na me di twaso ɛkɔ university kakra ne nyinaa acting
Enti me de wo be yi me fi acting mo a na enye yie. Na enye yie kra. Wani abegye ho. Mani agye ho. Ɛna sɛne ye ka sɛ enkrofo ɛyɛ acting na omo bɔ braba saa. Na pese o se sa Na no. me pese me sesa no. Enti me acting no me de ti group obra. Ɛna obra me a oba besia me to me band, a set of band. Wa tu susu akoto band. Me a na me to me band. Me to me band and there the trek it. Yeah, they call out to call round the whole of the country. Now, you free also African countries. Now for the world. Hey. You call Germany. O first visit na hin. O first outside country visit na hin. Na ye Germany. O ma can say, who ye no. We go say doctor no, hey, say teacher need to cry oh. Teacher need to cry. O ma me tell you can say. O can say that said na me tutu kwaya so much so say. Afi kra de be kokra wo hu. Oh, wo ane so akwa ba. Akwa ba. Ya de wutu kwaya won kra ya da bia na me tu kwaya. Na me tu kwaya so much so say. This year in my catch them kwala na say be tu kwaya bi. Ma bre. Ena kwala yi so ye for. Apart from say me tu kwaya to go and enjoy myself say we could do holiday. And kwala yi doso. Wokɔ the way wo na wakɔ ne hɔ no that way wo ha no ɔfrɛw ɔfrɛw sɛ ne wo ba na wa ma bɛhwehwɛ me and I say na kyɛ me ba so saa time nyinaa na me yɛ ɔbra ne nkwala yi by the fireside ne ade enti me ba Ghana kakra na be 3 months na me twa ticket na me kɔ Ohio na me kɔ hwɛ ne wɔ hɔ no. Na we so say wa ma be hwe me. No nya daji mpo. Me nya daji wo ma wo Amsterdam. Na ma kɔ hwe wo. Na say no ba akɔduru Scotland. Oba akɔduru Scotland. Oba akɔda ho wɔ Amsterdam. Oba wo ma me no de oba akɔ Atlanta na oba akɔ wɔ California. Enti ma metu kwaya ma bre. Especially when you sit in the plane no na say ya me ko Kumasi ye plane no go through turbulence kakra bi say Ghana ya bi bewu Ghana ya sa aircraft aircraft papa me to me ka wo me yam da be ne bedro na me sire ma ko fie O ho ira o. Me ho ira me so enti betu kwa na mabre Ono bandin na sha se tutu kwan. Tu kwa do obi a o bandin mu bia tu kwan. And now select time I will take band no. Obra time. Yeah. Obra me no obra for no. We were 10. No bia kan on yeko. Hey. Yeko. How did you select them? What select you almost saying? One ye the peak. One more say player yeko yem. Wa wo mu no near the waka ho. Hey. Yeah. Just microphone na wo ho no. No mo share play. E wo TV so. Until no more connect. Omo connect and say how do we come? Na ya. Na first nso na visa no na enye din so much so. Na nti say ne bi say ne. Oduko tuma na de amount. Ni embusa questions so kwa dey we ba da ben. Provided you are in a group. Na mo ko na mbaba da ben you could do 3 months. E bi wo ho a you call 2 months. Na ya my nyina visa. Na me do na wo do mo ko na wo do mo ba. Wo ko bie mu a enye din. Na wo koduru a obi anya se obedwane. On say ne de. Wo do mo koduru na obi atapraga. Obi atapraga. No ne number but your time ne de. Na wo mo hwane. Na mo person no kredie wo ho papa. Because say ne kra Paralympics for ne bia yera ye hu wo mo. Yes sir. Yes bebre ayira. Wo mo ko ya e bia wu obi awuo ne ade. Enye omo nka no kre.
Ona say mama dokono mo pen so de nokra o nokra nokra na say na mo pen na mo suro Yesu na mo suro nyame suro nyame ye de ye suro nyame dabi na de mo ye wo social media ye de na mo suro nyame ye de nya agro social media na je mo adwen afa TikTok na say mo pen so de na sa ne mane ni ho dabi o minnim ade kora ye friend social media ahojeje sem sa no dabi o na wo bet obi TV so na wasi wa yi ne skirt ana wa yi ne ho na obema so eyi ne de na aye den omo kire ne aye den aye den wo ya wo ka say wo sa ne ma na eye maniwu dodo eye maniwu kra na bi TV so eye gira social media yi so na afa mic ye de si anim ye be ye panyin musa na obi so erade yankopon erade Ghana say yo na so wo akonya nka betumi aban o person ke ban sa ne ma yes when social media ne de ye mane na just say ana ye ban ne ma bi o mo ye nyema nkitinkiti bi a enema on social media no ye de ba senkeye na nema bi a wo mo ye wo so no enanye o oba na wo ye den na ukoyi wo ho kire be ma na wo ba be ware wa ekire wa ye wo yi wo ho amina nye wo ho na okay bacho yenko twa ye homra sisi ba ya ye to social media nkomo no ye ba sisi ya Unia 95.1 FM. Na show otafo ngu no asel na ya uya mama dokono nyom ye be ba ho engene ya ga be fa dancers kami jina mu denden dia kamesa anyum ne kama ofa dancers dancers wo no mo di mechi choreographers so Bradford na womo na nipa 10 na 3 choreographer sa we a wa be sisa ho na part a wo play so wa ko play ene no mo ye dwumaden o ye dwumaden say sika na ba na say so ye fe ade no so ye fe na me di animu na me kente na me tri so first na we no ni ho enti natural hair na wo di bibi kente akwase back in the days golden days ene de won ko mo metie ye ko social media ko mo no so ansa na be sinwum senka wo akwanya bi anka be me abane ne ma bi o me social media because ama TV ama so nya akono mo ho social media ne ye de ba se eye there are a whole lot of good things about social media but kwala na ehwe no se wo guide them wa wo ye parent se wo guide them as what to see and anyesa wo mo laptop ni wo mo phones ni ade nyina no mo omo hwe enema ensese ye hwe so na wo mo so be kwa practice bi enti say ye guide them and enye bibia na ye social media say enkwala na da no bia me ayi bia me ko hu ye teacher na de laptop abra kola no 7 years so and one in the mother ne say won hwe ne yi na ade nti mother ne frɛ akola no owo no say ade we na wo be hwe so no wasu ade wo bu nkunta ne ade wo so ye hu time aye say the grandmother has about 3 phones na kola na befa teacher no de ade ne man o hwe kakra bi ne hwe ho no no yi asunche wa befa phone na baby a ensese wo hwe na won nam ho e ho no wo hwe na nani age no se kane na nani kuno so 7 years so wo mu ni baby a nyema ne gu egu
Open baby ego. So hunti I just say wo guide akola na se cry see ma wo laptop ne ade. Wo be dey no control. Want me control. Control. I say so much ababo de ni nyina mo twetwam. Omo twetwam. Yes e mo ba me ye teacher ni. Yes wo mo ba wo bo aba. You bejo license. Wo be bo aba just so aka kire wo headmaster. So ko bo aba. Wo ko bo aba na omra na ababo na tell so. Akola ya boni na wo bo aba. Na je wo ko bo headmaster amane. Na ko headmaster ko yi ni nsa. So yes o spare akola the road. Na wo de ne ko se nsemoni mo. So nti ababo de o ha mo san famra. Oh ababo de me ka me bia se wo mo famra. Pau me ka me bia se wo mo famra. Aban san fa ababo de ni mra. Bra na wo bo no a wo ebi no mo bo wo mra. Ense se wo mo bo. Wo ho bat wo bo na ade bi wo ho na kola bi wo ho na so de na wo kasam kire na wa bo ne kakra wo bo no so a wo mbo ne baabi a wo pepira anasa kola ne be yi but say nya ya ba bo kwa de ene kan ho na ama nkwala asapi ye mo kwan so mo ye ma na mo bo ye broso teacher ni bi bo mi sister mekai o se me twa zero obu mi sister ma mani nyina paapai ene no de nye teacher school ma me wo obi anka bi ama me e ma me sunya ama ye point sometimes me ma me ni ho no ma me wa kontu teacher ni bo me ama de chembe school no na me kon no se me ba na sometimes se nka me wa hoden a anka de teacher no be beti agina ne kura se me nam na se me hu na metumi apake ba bia ma police ache no sa se me run fit da me fa go about 60 me na me class 5 oh no it said about de ne ba enye ebi mu ho no ma akatua na omutua ne omo no omani nso into okoje ne envelope na se scan de wo no wa hwe na wa kira de abro so a no da bufu abeso nkura ne so anti ababode ne de emwa but beboa emwa but ube bono in moderation say akwala keto at say class 1 for any ade ko a ebia ruler bi now they about ne search 3 2 obo no ma wo bo ba na ohun se ni sofi oni ase ba wonyai omo ye wicked this one who say who suma maye oh the teacher no any this ye bra na the wo bo 60 that the work munipa obo mi sister se me transelo Debbie me ko ba ko fo ba 60 me dwane na omo ma che me na wa chi na be papa me se me chi ni ma su ni wa famfia Odem fia kesi odebo hu no de solitape chichire. Oh, there be that. Akwake to a me ma me tu kwan di ma be to school mo wo bro me. Oh, that is a wicked man. Your friend Mr. Pepra. Oh. Baby a wo bia me o se ni so atata me refida. Wo bro me ma Mr. Pepra baby a wo bia no. Enkura ene ntontom ntumro. Me refida. E ba bro won de. O se ansa no mo betwam na teacher for ne bonkran me bi wu. Yeah. Ansana aba na omo ye no. Ebi wu ye. Ebi yare but say try mo ne de. Nti na omo say ko catch the headmaster. So, sa headmaster nkwa na ebi a obetimi abo nipa na headmaster betimi a catch the teacher ni we say bono. Na den sister aden what dey wu. O say wanwa. Oh, I am one. Obu mi sister, that time no kampanyimu bi kame ho ofia. Oba bese sanase egu from. No bia ni ho. Me ma me tukwa that time no. Me ni nua panyi na ewo. Ababu den de emwa because see nkra ne ya abra ni nkra ne omanyinyi na o. Oba takle wo me ne. Onko fi na oyire hu na ahye tatete. Ababu den de emwa. Teacher for mo yire mo ho nkira de. Teacher ni bo ho no ma. Ono kwa ohun de wo kire no so. Ayo mama pa. Ayo mama. 60 me kwa ba kofo. That was too much. Nsa be prime o. Ye mra nwom to no because ababo de ye ka se ka ye nkan wi. Ayo me yija papa. Ayo me yija. Ai ne se mi hia no kwan mu a.
bebe police will be a man achena koshe ho ama na yira bebe no say we dey ache me remfi me kan mate no ma e wo ma wem you can feel it. Yes me kan yesi mate aba no ma chi. That was too much. Teacher ni woni nso akatu agya adwuma no ne kosa e wo baby. But benyi ni say akatua no na ma wo mo bo. Na de just akola bi wo ho a wo be kire na de a the children po de so bia ne na yi. But obi wo ho a na so de. Obi wo ho a wo mu ade wo ho. Obi wo ho a na so de. Ena o mu ade ena wo be ka se tra ha no o chira no wa nam ha so ho. Eno na ya bo na se wo se akola bi wo a wa kire na de a kire wo hu nti wo bo no 60 ba the 60 na ya den me hu so ye bia me hu ne kwa na me dwane sa Oma obi kura ja akodi mate teacher ni no mo boy bi ja school no akodi mate teacher ni modern papa school na ye presby school enye presby omo ko mo ye asori omo ntena se dey obegina na aso ama yapon Roman Catholic David omo Bible kakra kapa o me refi omo ma ni ntwe omo ti e ma ni ntwe omo ti deeper life deeper no omo bro yen sa no papa no omo bro ye papa enya nika say bebreja akodi mate because school no chi say bro pa e bro that was disheartening. That was disheartening. Yes pa your konyum to no so because a teacher for mu dia you be come ya pon. This song is beautiful. Now utie so I say it feels new. How did you come about it? That time no na sene na obrani esi koso na ye ni pepe ya no more jealous. Yeah, say other people say other performing groups na ye wo mo ya and I sat down and wrote it. Say the more you think of me wo for say me share you know the better I grow because me wo onipa nye made e ma me mfa nhye me mu so ebia eno e ka ne enti a me mfa ne se manyini to this yeah let's boniface me mfa de nhye me mu kra me de waye made no me ka kire wo se gbengbengben na sa let's onya aka na me nya aka so enti eno na me believe in say onyankopon say onyankopon kra ye ne bone a ode che na nye me nipa enti wo ye me bone a na se bone ne te sen unso na free me mo na bidum wo ho a they hate us so much say e ka wo mo ko na nka bi a play ne die to kra akɔhwe and I me catch them say the more you think of me the better I grow. Nyankopon shira me no Nyankopon shira me because me ho me meje wo hwe me ma me kan ho asem me momu na wo ka asem wo ka me ho asem enso wo ka me ho asem kra empa me ho dey be maintain yeah empa me ho because e wo ka na anim enti wo be say me a kosisen wo say me no na me grow. Yes. That is the song. And the beat too was okay. And you made the AC so na nkrofo ye obo party a wo de ye pa at that time me kai pa na wo de ye on party na ye friend pa your friend say more perform they are perform
ne wo abrochire ne akọ baabi a sɛ Ghana deɛ ne yɛtɔ ɛtɔrɔ bi a ne sɛnea yɛtumi ɛyɛ GBC ne yɛtɔre no nso sɛ yɛtumi rekɔdo ebi aha nti mo kɔtɔ na mo play na ne yɛbɔ ɛyi so saa na ne yɛ na mo gye bibi abɔ so oh ne yɛ ɔbra deɛ yɛ sɛ sell kra wɔn show wɔ TV so na we are 40 years 40 years and over time me start ɔbra 40 years no di 40 hey o show ɔbra se no di 40 yɛ show ɔbra se no di 40 me kai pa time a yɛkɔ GBC studio na yɛ discuss about HB na me ka sɛ mo me sa no mo ka sɛ me yɛ young me di 40 into about 40 years 40 years that's a 40 years to your age yes ɔbra ne di 40 nti ɔkyerɛ kra me see wɔn mmra me hɔ na yɛn think about how they are going to celebrate it yes anniversary no anniversary how they are going to fit themselves into obands ni nyinaa wɔ ɛda so wɔ hɔ ne nyinaa wɔ hɔ but nneɛma ne deɛ me de akyɛ ai me de akyɛ me wɔ speakers no ɛwɔ hɔ but guitar ne nneɛma ne deɛ me de akyɛ ɛde kyekyɛɛ me de kyekyɛɛ na nneɛma no nneɛma no deɛ ɛwɔ hɔ nti band na nkrɔfoɔ na ankasa no wɔn awuo baako koraa na wɔwɔ Germany nnura na mete sɛ yɛsɛ ɔno nso awu oh nipa no awu ɔmo nyinaa Sikɔne sɛ wɔyare paa ɛna station master no mo deɛ na ɔkyɛn ɔmo nyinaa panyin dabi anti esi no mu na me wo mu no anti esi kom salt sɛ ai esi kom odompo ɛna Chasadua moa nipa ne pii esi kom sɛ deɛ no wɔnyi nkyɛn me but wɔn a na ɛnyi nkyɛn me no so si kɔ ne sɛ me hu ade a ɛkyɛ sɛ ama na yare sa ɔno ɔpɛ hebala yi menka sɛ hebala yi ɛnyɛ but wokɔkyerɛ na ayi sɛ pressure ma nipa ɛnya stroke na ɛyɛ me sɛ wo use both the abrɔfoduro no ne herbal no bɔ mu a you don't know how to use it properly wobɛnya stroke enti sɛ wɔnya stroke yɛse abɛfa no kɔ ne papa hɔ but wɔn a kate nanom ne esinom ne ade deɛ they are all there nti ɔkyena about 10 of them a wɔn ɛwɔ hɔ de David Donto CK mother ɛna hwan po bɛsi wɔn adwoa smart deɛ sɛ mehunu no ɛna mefaa no bɛtena me hɔ ɛna so one ade ne shares ni yi ni mu yeah na me de ne kɔ na wɔkɔ suasa na wɔkɔ suasa saa nkrɔfoɔ yi na wɔn asa aba so foforɔ agyete hwan agyete so wa bibi agyete anan no not agyete dancer no your friend is saying dem ye party agyete bi no ɔyɛ dancer no ɔyɛ dancer pa agyete so wa meka sɛ agyete so wa ani agyete no na enwumre bia na ɔmo sia wɔ ɔmo rehearsal ɔmo kɔ sia yɛ rehearsal sɛ me fa no na asa no na me pɛ sɛ esi so ɔbɔ ne ho mmɔden enti na te sɛ nwom wei na yɛ bɔ a na adwoa oh in fact it gives me me hu nyinaa wɔ se agu me saa time na yɛ show pa na munya adagye mpo ntina fa yɛni adagye so enti no you can't compare us to obia other people here ɛna ansa na wobɛbɔ ɔbrɛ mu no mebusa wo sɛ woyɛ adwuma because me hu sɛ wɔn a ɛnyɛ adwuma no eventually no ɔmo akɔsrɛsrɛ sika enti obiara mɛgye ɔbrɛ mu a
wo ye adwuma. For instance, wachi say na say no wuye. Aha. Ono ye designer pa wachi pa matade ma o hasha. Ye nice. David Donto. Ono say so ko legon. Na Nana CK no ye adwuma wo Armed Forces say. Wo mo ho no ye adwuma wo. So also ye bibi na de we near part time. Yes. Enko ye say wo de bi ato wa twan me afro. Yes. Esa wo be kire wo. Wo be kire pa if you say sika no eno so. Ye de so ne ma so. Ye de so ne ma so. Mi be wonim terms pa. Ye de so ne ma so. So enti say one page baby anka ho na wanya. And afa ye de bia na ye rehearsals. Enti da ya rehearsals no betimi aye wadwuma. Na ko ye enti mere so ne ye be kwa ne afre wo. Ne afre wo exactly. Na do tena wo saa na ye afa ne enko ye na kwom de wo. Na kwom de wo. Enti saa na ne ye timi hye ye itinerary no pa se wo hwe na ha na wo ntimi nkwa the next one no wo ka ho. Oh, na so bia yin hu free. Bia yin hu free monti. Ene de bia na odo wo montem. Na ye wo odo pa obrade enti na up till down 40 years ya da ho ti ase no. Oh, this is beautiful. Me nipa ni nyina wu. Nipa ni nyina. Aka David Donto. Aka David. Adwa Smart. CK Adwa Smart. Na hwanpo. Na Adwa Smart onim na chewo no be sen. Oh. No on teenage age ana. Yeah. Me hu no on the teenage age. Because ono say na say no city no. Say wadi be 40. Adwa Smart no on the teenage age. Na Nto mama amepe no otu betena wo nchen. Otu betra me nchen. Ebe so mo kakra. Oh. Otu betra me nchen. Na me kɔ bia me de no kɔ. Na ho ye kɔ fo nwanwa. Aha. Na unse tata me nso Adwa Smart start oni ni party etia o start asɛn. Nti na ho ani ka. Sa. Nti na send de wonya pi won se pi abegu ma. But first no Adwa Smart ono kwa na ono kwa nti na ye kɔ ba bi na Adwa Smart a message so a wo mu obo kofi ye kɔ fatifo bi ho yem sa no ma bo or something na nsuo tutɔ enti nsuo no drizzle kakra say na Adwa Smart nya mesai. Oh. Maame dokono mi se na de wo ma Adwa Smart a mesada ya de ya pni o na mi se so yi mu so Adwa Smart mesa wo nsuo mu. Oh na onipa pe asem. Oh na nipa pe asem obra nipa pe asem ti ye twa kakra nsuo no ye se kɔ fom re o be pupu de to be mienu. Oh and omani aji say so oh yeah. Enti sa story we na obuku nim. Torre de be ka to say obra ye call to na de obra ye and I stay out team ni nyina atwa obuku nim. Ai de na ni book nim. Book no say one say for instance I am say me Jai Choice FM no because ye adwuma kakra wo Asempa. Eno me refi. Oh, and it's also a volume 2. So me ye volume 2. Afa dey bim na me refi. Afen what you in America will say hi on 95.1 FM. Me ne mame dokuno ene twetwe nkomo. Legend of the legends. E fa edu sie we kan book no ho asem. Book about to the unforgettable. Nyame advance 7th September and otia no lunch no. September. Na otia no. Na obibaka say na one fan yi si ni story ni nyina. That's what I want to do. Say onyame ma me nkwa. Amen. Na me di ebi ka ho a. That's what I want to do. Me pe obi a obetimi a play the part.
And you hear my actress, why now when I do any said this person can really act my role. Me who nipa be 3. Why no why? Nanama. I come upon the first. Come I say now Brown. Nanama Brown. And why? And they were be saying the oh, this girl, Miss. Oh, United is Miss G. Miss G. And me ko hu oba konso wo music boss. Music. Three music. Oh yeah, koko fine or no so on me height ya yepe. And me hu be 5 women be Potential characters. Yeah. Me dey won aka. Automobile audition and ne selecting best one. Me no wow. Na me no mo kan ye. Na first na book yi me nya ntro enti na me you say ebeba so na maso. Na abaso live onyame ama me nkwa. Aye. To witness it. Say the nkofo be gia tum. You've lived your life well. Oh yes. An exemplary life. Yes. Live my life well. Na me share mechi. Na me share the trouble that I went through, but anyone me give up. Na me nemu. Inti buku yi NDC na pipi for the any woman. And I wa a woman. O free NDC ban pipi ni na o. Eh na e be pare. Because a hoya men kapa ho no. What there. And send ye start your bra. Send ye start ye na ye keteke. Ye de call obra. Na pedu kra ho asem kakra wo. Hey. Aye. And then I am not even Nelson. A free ho. Send ye fireside. Nkwala na me ye odone asumdue. Na me orphanage, me philanthropic work, and I talk a lot for women and children. Send me can rape who some rape and defilement. So say first and then nipa ye rape nkwala na. Asem girls no na ye blame that's right. Omo pe chinchini. Oh, unni mo sane sikasem no. Ni ebo abofra no na no ma me be ka kire ne se ebi wa ne step father mpo na no ye. Wo papa na wo ye ni se. Gune ni mo se. Na wo nya abofra pa. Wo sori a wo yi wo ho but na me say abofra cry ye di abofra 1 year na ne ho da ho kra won se pantia dey say wo be ma wo fa no debi akono ben say wo fa no so the emblem be ma ne da de nyina ye blame kwara no so a time I started odo ne asumdwe no I thought say that side say me hate wo pa enti a lot of men no mu hu amane wo me nsem pa ube fa ye wo yire eba basabasa normally na bi no mpo fa wo moba o omo ama eyi bi a papa bi a no papa o ne ono is well to do na o sodomize ne mamiensa omiensa nyina membu amiensa 10 7 papa ne mama na almost tell when they tell their mother, the mother no won't believe. Ebu me jide say na ya o masefem dodo. Nto mo beso mo baje adi. Afei mother na afei the mother no wo huniye no. E no se meko ma me dokro ho. Na ye de to board. Na ma me na ha we ha ne say efie na wo si a wo beja ma papa no. Enti wonka and I say hey papa you betimi agya wo
na wo ma wa wo mo na wo say wo member miensa wo say wo say enti ya wo de wo pese mi so ma wa na ene o se mi so ma no ye call waju at that time there waju ye call bo wa ma ye call fa papa yi say ye de ne tum okodem so ebi wo ha ye fa ne tum kra ye be separate enkra no from the father. Yes. A separating Kwalano from the father. Winim akwebia Kwame Lion will say one. Now or share amrebi moi otu amrano otutu abono ma maya no eye girl bi a oye no amowi. Okay, it's a story no. Debbie na Mrs. Sa oye ni one oye ni two or ka girl nka a girl of about 12 no to amana omo baby a yebobo abo no enwura mu ho baby me de say na eho ye man produce he wo tu amra ye mu tutu abo e wo fom na sa time no cars ya a grade into amra oh wo baby a wo mo boaboa abo dey eton I say query that's right na wo mo tutu ebi wo query bi but akwa no ye friend no bibi lion bra lion na wa ye rasta no di boni enti say I know di boni fe the last minute no girl no make her say onye yi on ko hobie mu no okoye na rasa ye no wi oh Kolebu I went to Kolebu na ye yi akole ya abeto 12 years ketwe bi na wa ye na akole ye wuo no da ho sa bra rasa so bra ho bra lion no po Miss Bell the bonyum bra lion Miss Bell bra lion Miss Bell lion Emma akole na ya reho wonim time aye kwachi rasta na otwitwa ne rasta no wo dane nanim na msehwe wanim no eno ani mehu wanim no ya kwachi rasta na ye de mentimi ho so da ho mo se so mo jai no I chem say 20 years na bia wa se wa wi ana bia da so dem wo ye niema say ye wo ya makola ewu wonim se boni na wo ye nti wo twa uti no wonim se boni na wo ye kwachi no tata me ma na wo ye na crofo threaten on life na wo threats de na wo mu pa threats de na wo mu pa ebi wo ho a baby a Choice FM na me ye me radio show no ebo 2:00 na me start wo nti bo 2 anani pa aye homa omu nyina bepe bi etie obia bepe bi etie na ye na ni ma say Choice FM opposite nima na wo ma begu ho say that one day bi obi be threaten me obia be threaten me ni ma phone ne ba beje me omo ya alert na se juma wo ye na so mani ntino oh yes omo toto asekra Debbie wo ma ya alert ni ma phone ne ba beje me na ma set up me ankasa me office and Choice FM so am my office and my office for Pamwan Johnson it's more than a clinic. It was more than a clinic. Ubebe nipa line up. Consultants. Consultancy. Hey, Grace Omabo, my ebio. Oma line up. Na me who said money be wa omu niska. Enti Mrs. Seska 10 cities. Na wa wuni be no 10 20 20 yes. That was what I was doing. Nyamisha. Yes. And as I say, I will try to way. On se bi musu disu sese o. Minim sa.
Yeah, those days. Yes. How do you feel? So who's signing man now? Me feel say. Yeah, nneɛma no bi wɔ hɔ a wɔn bɔ so too much. So wɔn bɔ so sɛ sɛbe. Adagya no. Me ne bɛrima no na te sɛn na ɛso. Ɔkyerɛ mu. Ɔde wura mu sɛn. Okunturu hɔ sɛn. Yes. Usun yɛ. Ogyegye ho. Saa nkɔmɔ na ɛna ano ɔden dodo. Na ano ɔden dodo. Ɔmo hwɛ so nka asɛm no. Saa. Wɔn menka sɛ ne ɔmo yɛ na nyɛ ɛyɛ na ne ɔmo gyegye ho too much no ɛyɛ na ɛha dwen efisɛ nkwalaa ne tie sɛ ɛyɛ afternoon na wɔyɛ program no nti nkwalaa ne tie na ɛba saa nneɛma na ɛha dwen ɔmo fira ho ntoma kakra fira ho ntoma kakra wɔn yɛ adeɛ yɛsɛ aunty na bi wɔyɛ adeɛ ɔno nso ɔyɛ very nice woman. Mehu na m'ani agye me say deɛ wɔyɛ ne biara na deɛ meyɛɛ ne biara na I carry on to them. Nti na ɛnyɛ agorɔ na makyekye sika de ama wɔn a wɔn nyɛ na mede bi kɔ wadwo na mede bi kɔ legal aid na mede bi kɔ wɔfrɛ no dɛn ɛmaa lɔyafoɔ yi na me wɔ secretary ne ade. It was a big company. Yeah. A big company. Employ na wunim. Se me sikasa, I tell my children, no more discover me. Oh. Aye. Me man omo modern pa. Se me so ye adwuma penti am also support. Yeah. Beti orphanage ni say. Eda ye aduane besa omo discover. And that's all honum orphanage no orphanage na close down. But me dey normal school. Okay. But and they that's all. That whole. A friend is saying peace and love. Peace and love. Yeah. Me to kind me kind to the peace and love. And the problems about our hunti. Me changing the DNA the graceful grace. Okay. They say from Udina. Medina. Yemre no ko yenka buku no ho asem kakra na yemfa NC. Yeah. Yemi adma 7 September. 7 September. Lunch na ebekọ so wo hin. Ewo Underbridge me onipa bu nyina na somewhere yeah now you easily forget nti yeah na Underbridge. I hope you forgive me. It's okay. Underbridge. Easily gone home na. Easily gone. 5 o'clock PM. Na ya start na me nimu atwitwa mu. Oh, ahwofa Debbie. Ahwofa de ahwofa nyini. Fe. Me de me birthday. What dana. Na say be shatade white, ye be nyina. Ye sha white. Debbie wo say bibia. Birthday girl be sha white. Me be sha white kakra bi. Okay. Ti ba ye shatade bia enko pressure ma ho. No. She de ho beto. She ne ho beto. Na makosisa atade no. White ne de me mention kakra bi no makoyi na fe I will be in my normal atade enti na book no ene hia se montobi na obia tobi se 1 cedi se 2 cedi so na fakoto fie na daachi it will be a legacy na wa ka kire o maame o ma se Mami way. That's some. But near money pay wo me ho a eye. Na wo mo so ensua. Na wo mo famo bra. Mo bra ti sa. Ti se ne eti. Acho number bi wo ha mo de betu dwa. Ai. Me number ye 02444 77 695 02444 77 695 and so you be and so 0555 556 724 0555 556 724. Ope book ni bi ato na wa fresh sa number yi 0555 enya no 0555 56724 5 ne ye 5
6724 sɛ wopɛ book no bi atɔ a na wafrɛ saa number wei ansa na 7th no aba abɛdu nti wommra na sɛ wonim deɛ ɛbɛsi dada na yɛ sɛ ayɛ story a yɛɛtie wɔ yɛasom mepawkyɛw patwo ɛda no me nua bɛrima akorɔbɛto ɔno nso advertise bi maa me but ɔyɛ mistake ɛwɔ date no ho nti na nkurɔfoɔ pii feel sɛ ɛyɛ Kwasi Adayɛ nti September 7th bosomi wei si a bosomi ɛtoa so no saa ne da ɛtɔ so nson September 7th ɛna ebɛkɔ so wɔ Underbridge 5 p.m. na yɛatena ase hyɛ atade a ho bɛtɔ wo ɛmfa osika nkɔtɔ atade biara sɛ ho bɛkyerɛ wo biara feel comfortable in your outfit yɛmbra yɛ time no aso nyame nhyira wo paa m'ani agye nkɔmmɔ a yɛabɔ yi m'ani agye bebree sɛ meso manya akonya ne wabɔ nkɔmmɔ ɛnte sɛ nyame nhyira wo you are say about na your ball no ɛkɔ mu deep papa enti wa dream mu do wa dream mu do me da say me hu wo na me si me hu hada but woni me edi nkomo ma me hu say wa dream mu do me da say what say nyame nhyira wo nyame be hyira wo amen na waka wo ho amen obi yɛ obɔne a na wo dia akyɛ no dem gusu sua bɔ ne fa kyɛ gusu a me so ɛdene but me sua ɛbɛkɔ nyame nhyira wo wate me da say na wo nso bedi me age bi abro so abro so ne me bɔ mpa ya asesi a ne sɛ me nyini na ɔfrɛ ne den yare emmem amen nyame nhyira wo bebree Onua 95.1 FM. Yeah, Junimo.